Ghana for Philadelphia for nyina media chopper kɛseɛ esi mo so. Amomfama de papa Adom ɔbɔfo panama me sɛ asɛm na ɔkae no matie na supam. Magye bibia efiri ne kɔ ntade na mehyɛ ɛsɛ ne nyina no magya hyɛ. Tini mesrɛ no sɛ ɔmfa nkyɛ me. Sɛ bio mayɛ bɔne bi etia no kora na ɔmfa nkyɛ me. Na Nyankopɔn so ɛmfa nkyɛ me because mini hwan a mini onyamedifo ebeyiyi ano. Tinem humi a mabu nkutudua a na papa ɛyɛ adesrɛgye ane atwɔpa kɛseɛ na mede tu anim. Srɛw fa kyɛ me. Na de ɛtɔso biom so enkɔma kɔdwo nkasa lewen. Sɛ me kasae ɛna man kasa yi a ɔmfa nkyɛ me. Na ɔmomfa me bɔne nkyɛ me. Na ɔmomfa me sɛ ɔmu nua ketewa ɔmu ba. Sɛ bio ubaja ne nan gu srɛ so a yitwa ne mu yɛ pepa. Mesrɛ obi bia sɛ ɔmomfa me bɔne nkyɛ me. Na efiri ne kɔ de saa ntadeɛ ne